na ẹsaa e ẹfutu e yi ghana investment promotion council ẹ e mpanyinfo na ẹ e ti ẹdwadifo e ẹ wọ mẹẹmọ ẹ ne wọn fẹfo a e wofin e ni wo nigeria ẹ e bẹ nyinaa sẹ yẹ wọ mura ẹ wọ mẹẹmọ eti n yẹn so wọtẹmẹda ase aburawa akwa nwoma wọn kora so dẹsẹ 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 ní wọn kọ dẹbi ọsẹ ẹkọba nisa ẹ ẹnyẹ iye sẹ wo, e wo e yẹ no e ghana ni ana nigeria ni na okan dọ sẹ wo bẹ yẹ adwuma ana retail business ẹwọ e mẹẹmọ ne deɛ ɛnonkyɛ e sẹ wo bɛ yɛ deɛ ope ɔsɛ Npanimfoɔ mmo mura sebɛdiwa mu nyinaa mmo nan nsi fɔm bi na yɛn se adwadifɔ nso yɛ Ghana dwadini anaasɛ Nigeria dwadini sɛ to ɔmo n ti biribi ase ɛfa nnwura deɛ ɛka fa adwadiɛ a wɔn mo die ho a wɔn nkɔ court na court no ɛnti twɛ mu yie ɛma ɛmu na hɔ fae na wɔn nti aseɛ ɛkɔbanisa obiara bɛhu baabi a o twa kodo ɛne baabi a o se ne jumadeɛ ase afa owura mahama yaaruga sɛ ɛkɔbanisa economic community of west african state ecowas sɛ die E nitia tia ne fa ahodi esuo no ani kwan sɛ ghana fo bi a womu n tɛ mura n asi na womu ɛɛdi dwa no etia tia naijeria fo bi fa ahodi esuo esan mura no a womu n tia sie nti nti sɛ oyɛ ghana ani na womu n tɛ mura n asi no wɔtia sɛ kɔkɔɔ kɔdzi n tia mu nigeria ni nso a oyɛ ɔhɔhɔ a wɔabɛ pii a ɔmarimu nsɛm mura no kɔdzi n tia tia mu na atrɛw baabi a wobɛ tia ne baabi a wɔbɛ tutu wɔn no akɔ akɔsie wɔ si akoba ne saa ɛbɛma ghana foɔ ne nigeria foɔ atɔ akoso atena se ɛwɔ asom dua mu ɛwɔ abako a edwa di mu apreapreɛ ɛne ntoma ho asene wɔ atumi wɔ akame no nkoso ɛwɔ yɛn ntɛm ɛsan sɛ ɛkoba ne saa ɛyɛ adeɛ a bɛ ha adu-en ɛwɔ ghana ɛne nigeria ntɛm sɛ aman a wɔn wo ayɔnkofo a ɛmu edu.